Praise God. Hallelujah. Odafo onyankopon sha bebre. No nyo kese ntre wa hye ntutu wanamon so ma wo Yesu Kristo di mo. Odafo enenso me ma wakwa abade ba otiasie senjumedi so ye mompaye. Odomfo ye da wase. Enenso so abie kwan yama yankwa adom yankwa. Erade ye wonkwa ye wade nyina. Eno nti ye bompaye se bra wadom ye enkwan. Dumye na yemfa yenkwan enhye wani onyam. Erade yehu yie na yentimi ntwe afoforo nso emawo. Yenka nkyerɛ mu unyame ban a woyɛ. Eni se de usifa edo wo ma. Yeso se erade cheche wasem na yentimi nte wase. Ewo Yesu Kristo di mu ena mabompaye. Amen. Odafo anenso me ma wakwa aba ede ba wotiasie senjumedi so. Ena yebefa yakenkan samofi Amos. Odifo Amos etinum. Njiche mudu miensa edikosi dunum. Amos enum dumiensa kosi edunum. Ose se moye nkrofo mo hu twa eni nka no beka mano atumo. Na ebra ye womi eye bre bɔne. Odofo ogidi ni wanya bre a yetena baby ni edi nsekro. Emre na wodi bedi nsekro no dwindwin Kristo ho. Wombie wa no ponka ne ho asem no. Dwindwin ne ho no nda ne ho edi emfa nkyerɛw. Moma yemben Awurade, yembata Awurade ho, ne Awurade nkyerɛ ye ne yesese ye wo ewieye bre yi mu. Ebise ono no nka ho a yentimi enye hwe. Eni nti odofo moma yensua Yesu ne yendwane bɔne. Ose enye papa ne yendwane fi bɔne. Efise se ye ne saa ena yebetimi atena ase. Na afei seba ne saa na ena onyankopon oye yekofo no brofo no say the Lord God of heaven's armies ono ena oye Israel en okofo. Hallelujah. Ono Awurade a oye osodom nyina akofo na oye ne manso yekofo. Ono no yeboafo na se de ya yekasa onyankopon ne yeboafo no yema ne kwan na onye saa nso emfema ye. Ose koso akasa chiribone na dodia eye. Na afei bebi a wudi asem ana se o court dey mu no menye bia no koridie ededi. Uye osofo a ma asorifie ene ufidua wuti mu no enye bia atentrene ena ekoso. So we are managing director. Hwe se kronobo ana se wo twe mofranketoa e de akọ edwamambo mu hwe se enye edwuma wo ho na mom twu ho dwane free ho. So wo di pani e wo bebi wo ye minister wo ye leader e wo asafo mu bebi bia wo di nipa so bia no hwe se wo di atentrene e be ye wo edwuma. Hwe se wo di nukredie e be ye wo edwuma. Ebi se onyankopon epese yete ase se ne ye bia no ye bebu hu akonta. Ti yema bia ye wo no enye atentrene bia na o se eba ne saa na chese ye nisi ye nyankopon so se ono ena ye nso betwitwa agye. Onyankopon ebehu ye mobo na ni aka ewo ya brabom bia ennimu ni aka wo ya brabom bia se dia free ensa no ebra ye di no kra merade no ye behu ne ni onyama ne kese ye. Onyankopon odoye yon odoye eni nti mama yenja ye ho emfa ma no yendi no kra emfa ma no se nyame ne ye biara a ehye ne onyama no ne neje ho na o hye yenkra ne se yemfa enye edwuma. Onyankopon hyiraw. Onyankopon srewa hyemu. Onyankopon yokese ye cha asam no na mo foforo nso so enti nyame asem. Cha asam no na onyankopon akwan biara wesiesie ama ne ma no wonsunye mu chefa. Ye nyankopon yesum no ye no kwafo. Obeye mana obradwene ne ntiase so. Ye de ne onyam hye.
ama ne din kronkron no. Onyame ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ w'akwan nyinaa mu. Wɔ Yesu Kristo din mu ɛna yɛabɔ mpaeɛ. Yɛda Nyame ase wɔ nea ɔde adom yɛn. Afei so, w'akwan no Onyankopɔn ɔnyɛ wo ho nsɛnkyerɛnne. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Yɛsom Nyame a ɔte ase nti, fa wo ho to no so na kyerɛ asɛm no. Bye bye.